Sadie Onyankopon esi do ewiase nie Odene doba owo no kro no maye obi obegye die na anyira na wanyada enkwa yama atiefuo nyina adwo eba adehye FM 99.1 so sabre na nwotwe abo apa ho sima miensa ewo studio ha eye no kware gide asafo a yewo Kumase Sokobangu village ana ne anwumrei otese yede dwom eje otata eduru sabre dia na meka wo se eye salvation a enkwagye embre eneduru so enti bomoden na ebo odofo bi amane se no kware gide asafo Sokobangu village branch no yatena se yede enkwagye nsem a yemfremu efa afidie so e dia bre etiefo nyina dwumadie a yedi no afidie so yi esanam social media handle so eye Facebook eye evangelist Ojewura na TikTok no so eye evangelist Ojewura afei adehye FM online on Facebook 99.1 and so dwumadie no enemu ewo ho live oba live no so anu a share video no enso de ama afoforo Sam Ojewura Awurade asundwe nkan Ebacho nkan so na bibia bokọ de atwedi ampo Nyankopon da won mente ase yeda Kristo nso ahye ena so eye edaso nko a Kristo asiesie de amai yebeto asempa no so nti aye nyame asemu de ebra no kwa na ekọ nti fa ekọ mpa abomo na ena so de Awurade ro man nto aso yo medase adofo no nyatiefo ye bompaye ye Nyankopon ne abankese yetumi mu hodenfo no Nyankopon hyanka odin da amen ekoso ye de wasehye no nyam kanfo din sanwumre nso ayopo tumi no hoden so ode beduru adehye FM 99.1 botani na e ba kope wanu masem ana abofra ede bromen ye so pa cho se huyemobo na asem abofra de bai no manu nkoto akra nyina akoma so amen na ma otumi no nkonkonu ye chidom amen so wense be hye no nyam oye tumi mu hodenfo bara be hye den ne kayenda amen amen yo yenu asam yeda se bebre Awurade enhyira yo atiefo ene nyame ma ene adofo no ya bompa ya wie die na yebetoa asempa no so enti ene yentena kopem nonkono aha yegusu a yebo asempa no dawuru ade kire wiase ene adofo no nyina na
Yabote nyina ne se onipa da sani awutie me obesakra wadwen afiri kwan bɔne bi so na wahwehwe Kristo akira kwai sɛ be ya daachi bia no nso yɛne nyina benya nkwagye ama yɛkra ɛnumonyam ka Yesu Kristo din da amen ɛyɛ last week Monday no yɛne obɛkasa fa abufuo ho hye wabufuo so anasa meboa yes aha ɛna kwasiada no nso yɛne obɛkasa fa papaye aha very good enti ɛna nso so Kristo ɛde asɛm foforo bi asoma yɛn na ɛna asɛm a mede ba no mesra tiefuo nyinaa sɛ momia momɔden na yɛntie asɛm no yie ehia me paa ɛna asɛm a yɛde ba no yɛato din sɛ ɛma bɔne mu ɛtena nyɛ wo dɛ ɛfiri sɛ bɔne mu dɛ no ɛyɛ tiawaa bi ɛma bɔne mu tena ɛnyɛ wo dɛ ɛfiri sɛ bɔne mu dɛ no ɛyɛ tiawaa bi it doesn't last long hallelujah amen deɛ nti a anwummerɛ yi mepɛ sɛ mene tu saa na ma wei ne sɛ matrasia astadi ewiase ɛne nipa bi abrabɔ hunu sɛ bɔne abɛyɛ nipa bi dɛ bɔne abɛyɛ nipa bi dɛ kora kyɛn aduane a yɛdi kɔ yɛnum so hɛ wiase baabia bɔne ho dawuro nko a ɛne yɛbɔ no saa bɔne ho dawuro nyame ba ɔdɔfoɔ akaka kraa bi na ewiase wei egya tom egya bɛtom wahye nyame de gya bɛto wiase ahye no na obi a wɔtena bɔne mu na wɔntima nsakra bia nso egya no bɛhye no gyeme so amen nti ɛma wɔadwen mpɔ sɛ wo wiase a wɔabɛtena yi wobɛma bɔne ayɛ wo dɛ sɛ obi a di bɔne a ɔnsuro biem awurade mfa bɔne nkyɛ amen masɛ mato din sɛ ɛma bɔne mu atena ɛnyɛ wo de o ɛfiri sɛ bɔne mu da no ɛyɛ tiawaa bi bɔnsam ɔyɛ nitifoɔ wɔno na ɔdi nkan ɛpɛnti bɔne ɛho wɔdekureti no kama ɛna wɔde kyerɛ ewiase nti wɔde ka de kyerɛ Adam ɛne ne yere nti wɔn sɛ ɔka Genesis nwoma no a ɔso ɔbaa no hunu sɛ dua no ɛyɛ si wɔdie hallelujah amen bɔnsam pɛnti kyɛ sɛ wɔdekureti no agwaɛ sɛ wɔde drawa akɔto nsuom na wɔde pɛ aboa bi ayi no wɔ nsuo no wɔde pa dwene anaa apatere pitire so ɔte aseɛ na wɔde aduane bi ahyɛ dra na no nti sɛ aboa no hunu sɛ ɛyɛ nɔɔma aduane kɛkɛ a ɔkɔfa di yɛ ana dra na bɔ ne minim saa na bɔnsɛm ayɛ wiase seesei hallelujah amen nti abrɛ a Satan ɔpɛnti bɔne ho na ɔde kyerɛ nipa no nipa ehu yes nipa ni ba ɔho so no na ɔma fom awie awurade fa bɔne nkyɛ amen ebia na wotie me wote bɔne bim bɔne wo asotwe mmae nti ama wo tirim yɛ wo dɛ ɛna bɔne na gusu a na wodi a medɔfo awie no bɛhunu amane awurade fa bɔne nkyɛ amen bɔne mu dɛ ɛyɛ tiawaa bi deɛ te sɛ amusieyɛ nso wowura asieyɛ a cemetery meboa na yɛsisi tɔmbo no sɛ saa na yɛfrɛ no tɔmbo ɛna no yɛatoto nna no so saa
fɛfɛfɛfɛfɛfɛ obi di abɔfo sisi so obi ɔno ma abɔfo ne sisi so hallelujah amen yɛtwa ho ties boɔ kɔ etimi bɔ nkyɛnsɛn ɛde gate tum kama nti obi ɔno akɔhuru saa ɛnɛ yɛ afuo hallelujah amen but inside the tomb no ɛnneɛma ɛwɔ mu nyɛ papa nnompe nko a sɛnte ahodoɔ wurade bɔ bɔne nkyɛ amen nti saa na obi a ɔdi bɔne anaasɛ wɔte bɔne na ɔma n'adwe mpɔ sɛ ɔbɛsakra no awieɛ no nneɛma a ɛwɔ n'anim nyɛ gyeme so amen awurade mpɛ ɔde bɔyɛ ne wuo gye n'adwen nsakra nti abrɛ a Moses onyame akoa yɛwɔ no a ɛberɛ bi so yɛ a n'awofoɔ antimi ankora ne biem no ɔmode no ato kentenkum adaka bim ɛna ɔmode no kɔsi nsuo so nti na Mose ɛda adaka m ɛte nsuo ni ɛna Farao baa ɛkɔhuu no ana ɔfaa no ɛde ne kɔɔ fie ɛkɔteteɛ no maa ne bɛyɛ ne ba wurade meɛ nte aseɛ daa amen ɔdɔfoɔ woyɛ hɔhoɔ woyɛ hɔhoɔ wɔ asase meka no kora kyerɛ wo woamɛdi kyɛre bi nti bɔnsɛm ahuru sɛ onipa wɔ awieyɛ nti ɔbɛfa kwan biara so ama bɔne ho tirimpɔ awura nnipa m gyeme so amen nti ɛberɛ a Mose ɛbɛtena a Misraim asase so ɔhemfie no ɔbɔne adwe mpɔ sɛ ɔbɛbɔbɔdene ɛde ne kra ne nipadua ahwehwɛ Kristo akyiri akwan Hebrew chapter 11 verse number 24 Hebrew chapter 11 verse number 24 watɔ sɛn wɔse Moses gyidie nti na Mose nyiniyɛ no nti ha yi o nti aberɛ a wɔkɔ tena a ahemfie a ɔdidie no masa Mose kɔ tena ahemfie ɔna nya nkwadasɛm o efie ni aduane mu aduane ne wɔdi kɔhwɛ ne mpa a wɔda soɔ praise God amen mese bɔne mu da ɛyɛ tietie o sɛ woanhwɛ yi a bonsam de wiase bɛkyerɛ wo wɔbɛpɛnti bɔne ho ɛde akyerɛ wo sei na wotimi wodi wurade bɔ bɔne nkyɛ amen nti ɛberɛ a Mose te fie hɔ na wɔenjoy ne life no ɔhɔ ana biribi kasa kyerɛ ne sɛ masa you don't belong to this place womfiri abusua wem hallelujah amen wɔbusuafoɔ ɛne yɛka ne sɛ Hebrewfoɔ no a ɔmowɔ nkoasom mu no nti sɛ wopɛ ɔgyeɛ ne asomdwa ne asetena pa deɛ a tutumirika na kɔka wɔ mo ho mehyɛnka Yesu den daa amen yɛdi ɔdo atwɔkɔ gyidie nti na Mose nyiniyɛ no nti aberɛ a Mose nyiniyɛ no wampɛ so wɔfrɛ no Farao babaa gyidie nti ana wɔpene wampɛ sɛ ɔfrɛ no Farao babaa wɔbɛfrɛ no Farao babaa gyidie nti o ana wɔnyiniyɛ no wampene sɛ ɔbɛfrɛ no Farao babaa bakɔ ɛntoa so no kyerɛ sɛ watɔ sɛn na ɔyii sɛ na mmom ɔtena se ayi sɛ wɔne Onyankopɔn ma no bɛhunu amane wɔne Onyankopɔn man no ɛbɛhunu amane kyɛn sɛ ɔbɛte bɔne mu da na tia bie hallelujah amen ɔkristo ne a wotie me ɛsɛ wotie nyame no ase waba mu ɔbɔ anaasɛ waba mu mui ahana baa kristo mu no ahokyerɛ no dɔɔso dodo to kristo ni paa o ɛnɛ wahwe ase wɔ kristo so mu ahokyerɛ kakra baa wo so a ɔbabasia awurade de so gyidi ahwɛ no ɛnɛ watumi abɛdane hook-up wabɛdane hook-up wurade bɔbɔne nkyɛ amen wɔse Mose nyiniyɛ no wɔyii sɛ wɔne Onyankopɔn ma no bɛhunu amane mmom kyɛn sɛ wɔne Christ Onyankopɔn man no bɛhunu amane mmom kyɛn sɛ ɔbɛte bɔne mu dɛ nna tiawaa bi ɔbɛte deɛ bai bɔne mu dɛ ɛnna tiaa bi yɛsɛ bɔne no yɛwɔ da bi wom bɛrɛnkyɛ nti sɛ wowɔ media no so no ahwɛ me a ti asɛm a me ne wo ka no yi bɔne mu dɛ ɛwɔ hɔ paa na ɛyɛ tietietie ebia woyɛ ɔbaa bɔne mu dɛ no
oba besia kama ho fe eto no nyame mma bi ene mo nyame ni na wadi na ho fe na chi na akotare obi kunu ho otare ho wa na wonwai hallelujah amen onse wutie me wakotare obi kunu ho a ba ma na timi ha dan asiesie mo de amawo awutimu wankaza nim so obi kunu ho na ote you are where owoma say sika esesenka wodi tua no mafisi nyina wo ene wode sponsor na wudie o fon sai pe no afre no o ga so kore pe mempe fon awre pe tomono mame later saba wade baba nja amen no de upie so ti ase yes isai wo buku bibia wie hotel kese hotel ya mo be kwakwagi mo ni nyina wa ye ho adwuma wie madam so pass njama okra sakra wadwan adwen sakra se bɔne mu da eye tietie o yes ti se wan hwaya ubede hunamo anigye bia chi so ti ase ama okra no akohunama ne awa je nyankopɔn nsam we are very serious and am studio ha we say said any baby si di bɔne no ya na binuma dwo mo say wo mu di bɔne afom ho adi bibia nsi God will judge everybody yes according to his deeds awurade anipa awurade fo bɔne nkyɛ nipa daa amen no tare obi kunu saa na wo jisikali di wonnom no nomno saa madam sa wan sakra ebra obra ba so a opese o ware no oba bi nso de bi beyew odi beyew me na me gajo hona ba hu say yes why a big mistake say ishanga so ne da amen obu nso a otare obi yere ho be ma katachie onde atare oba no nyina na say oba no chese ni kunu be mo ma emere odimi kokwan so yi ai ode boss otim keja e mabi no mon sakra mo adwen mon sakra hallelujah amen wonu kuna tran fi hia ba se dumiensa duonu o ware no nya sara no ote yes woni na wu nkram nim anso ade ni je bem pa na wo pe die ni die na nim se dua kura na enyina na po bam wo man kura de wo fu ana dudu hallelujah amen na akono bɔne abɛtena oban mu na bankata jesu nsuro na wotimi ne obeyere ɛdeda na oba na maniska na oba no so wai sika ne ma bokura sa amumuye wanti wotimi akoto ka na woni ne dawie pɛ na wotua rent to tomilo and America sa de ma top boxers singlet no obo abaso brother so one second I want to know at the age of 40 years and as ever do baby no ya the pipe about to burn yes me can go out brother baby born in child amen me say man say matu di say boni mutina so ti ase eya woda awie no anwie papa boni mu de tie bi boni mu de tie yes enche jeme so amen wo buo nso a wo cocaine dealer na dwuma o ya no do wo ya no aboa no saa wo connection bebre wo free we na o ma shepo no mo de ko hallelujah amen buo kro wo abam nti ya ncheke no muska bochu rane baba nche amen buo nso a wo te akonya so a oye wo hene yes hallelujah amen aso wo cocaine dealer dina na wutie me ya wutie akonya so a wudili with cocaine so one sakra wadwe a me ka che wa nadwe se wa wie ya ba beba wani mu begu ase yes rade ba na ncho amen wase boni mu da eye tiawaa bi nti wa yesa connection we nyina na sika na barati bubom no de bi to na kansom hallelujah amen ni fia wasie no wa sheda aye dankri to abi a wode aircon abom nti be bi dan mu no dollars nkwa ne atata so dollars nkwa be na mega jo boni mu da eye tiawaa bi tiabane sa Ɛmma ensa akohwibra rade ba no ncho amen wo buo nso a krono ankasa anadwi opepa ni tuo opepa ho hallelujah amen brother upa sakrabadwe waji nipa picture ababa wanu a woni ne ya contract working no
so just say what me for a maybe aka ho no for mu tim to ho na makosunya road ho na makotema road ho na mako mankanso area ha so just say yes obuase ne mpatamu na mo ne emabia ya kwai why no so wonyem asesa ntomagu bi ene silicon ade bi de butu na fu so te so obi onyam abeda kwam ma block road hallelujah amen na mu diewu awrawo sabne say wo bo mo mitimi pokro no wi a before so obeja no obesa repu aka ho wona ka se hallelujah amen repu wi a wono de dawi anu asa butu oku asa oku aka ho mo yo kese Radi ose we asane mo we ngina wafa ho adi ebrewe mu a wo ji wani awo boni mu no wo wie ya ebeya ne basa ti so paso dwe ane dan kwa ama wo kra ti asempa be kan na fa sakra wade boni mu da eye Tiawaa bi hallelujah amen bonsam wanchade kwa me kan gwa jaw chege mo ho bonsam anchade kwa da Ntupa sakrawade Ishanga yeso da amen Mose de nsaka ho osai Hebrews chapter 11 verse number 25 Ato sai na oyiso no Onyankopon man benante ti hayo ti Mose trase hu sa se de tie biada nipa wa wiye yes yan trase nkyere boda hallelujah amen it was trase hu sa wono Onyankopon eman no onu Onyankopon man ebe hu na mani mom enso bete boni mu de Tiawaa bi hallelujah amen we are software we share God's ministry na se no udi nyame na hya ase e na kosi sai enenkoyi onzo agwa from what me ko from one kaza nim san nya hu ye ngina bibi hase brother the microphone wu bu omu ji omu sika ya wo TV so wo radio so ane mpatamu obi agi tum say we are man of God until we are sure say I no kwazo a man of God ono awunim be shi ano da kem na je no yo aso no property ase wo si opemfo me na me gaja kuku obi hase yo hallelujah amen wo friti asore unya branch da de bia wo te faako na sana kristo azam chancha ye dabi prophet Jacob branch ya awade na no so ma ne te santasa asafo no ene ogo bia foforo Charity na ya sofo na so yenyam adwuma na wonti ni branch de bia ba ko pe no na atim ewe sika wo jigu botom ane nkrofo a ama wo sa wonom diminti aso de ba ko kura sama bana bio eto bia wonti mi bia na bɔne bi awo ho bia da anawti bɔne mu bia no ena na dwe ye preachie sakrawadwen ne be hwe Kristo akira kwai repent from your sins yes nipa ye won kuntabuo Ishanga yeso da amen wo buo nso a ose bɔne mu dan eye Tiawaa bi to adwen say onya wo bi na wusisi no to be kwa no te computer nanim za frosters no say scam abon te computer the whole night ona isa so betima kwa ye dwumaden ade abon ne bram ono scammer o ka wasian abrofo no na be dada ye nananom nom konkwaso anom nom konkwaso no masisa ye gold kwanti kwan be fa so yeso ye beje ya de back ni yeso ye beje wo de atako na ga se broni bia na ebu ni fa so dabi Rabe baba ne nche amen wo bia ye santuma ni bia bodam me na me ga chao he has gone insane wa bodam do be hia no na wo daka mu ka ne boden sabori nyina so sika so mutim fanya japade o akohwibire ya ne me kohwibra so ti ase yes the one thing you say when you will be in a wusisi no wo wie ye ebe basa hallelujah amen wo buo nso a otimi kwaji aduro awo malam ho me se boni mu de ye Tiawaa eti boni no a wutimu a wudi a wode ho no ena na dwi abanta baba wa papa wutie me mami wutie me sakrawadwi o na awiani bonu ho awiani nya papa odi boyeni awie ya tai yes Ishanga yeso da amen obitimi kwaje for guess area ho man nyina ono ba da sitire chamu obi asitire diso paso no ujaya age se wo woro no ankasa ni namu chele wodi jam woni so
asana to woni so sana to woni so Rade baba ne nche amen obu onso yo ba wono so no dwuma wo ya no ɛma na obɛhyehyɛ ɔma no matoto kagyikagyi no nyinaa no dodoɔ no adeɛ no ebibi wɔ mu me na ne gasɛw nti sɛ nkonkuru ntim a ɛbɛtwɛn ɛbɛ atate simple na woyi sika ma no di nso ntimi no ni nyae nti ɔn sɛ wotie me wowɔ yere watimi afiri wo yere akyi ɛtwe mpena ɔbɛyi ba na ɛbɔ ka pɛ sɛ ogya so ntimi nyae hallelujah amen obuo so kura otimi de kɔyɛ na hweneɛ na ɔde akɔyɛ duro menim ge bi ɔka sa kasa no nyinaa de kyerɛ me ɔka gyam sɛ ɔsɛ evangelist yɛsi so no yɛgura baabi bebrew yɛtimi de yɛhweneɛ kɔyɛ duro na da yɛsɛn nti yɛbɛgye sika de saa nti deɛ yɛpaa yɛsɛ wɔ ne na deɛ ɛmu da hɔ nti ɛne yɛ nkɔ ne kɔyɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ wobɛyɛ ho nsɔre wotie me wɔ media no so asɛm a menkan woakɔyɛ bi sɛ wompɛ trɔbo a totomirika ɛbɛhwɛ kristo akyira kwae na wonim ababaawa no na wieɛ wɔnu ne hɔ so nkotu saa na mɔ no because kɔ wiaseɛ no wɔne tumi no a ɛkɔyɛ saa pam no so ɔte aseɛ tumi no bɛware no bɛsi bɔne mu da yɛ tiawaa bi o nti medɔfo a wopɛ asomdwie ɛne daa nkwa sakra wadwen gyeme so amen bɔsɔ no akɔgye sikaduro ana ba yɛ yɛntwa mogya ana hwahwan ana ɔba yɛ hwahwan wɔn boa hallelujah amen wɔ bia kɔgye sikakyi akɔgye sikaduro ama ekura bɛtɔ ne nan so ɔte aseɛ sɛ sɛ wɔnu no hɔ ɛso ayɛ too late na pampam nyina ekuro obuo ma na pampam ekuro da na wakɔ asean ɛna sika no deɛ bɛba nanso 3 years na bɛma agye atom na 3 years no faso ɔbɛ na hɔ so obuo kuro tim kɔgye sika no yɛaka kyɛ ne sɛ everyday biara wobɛdi 50 Ghana obi deɛ 4 cedi obi nso deɛ 4 cedi na atade kora yɛtɔ ne sɛn gɔbɛ yɛtɔ ne sɛn koko yɛtɔ ne sɛn awurade baba ne nkyɛ amen ɛti mani aho kyerɛ akyi so ɔte aseɛ ɛni mepakyɛw awuyɛyie bi a wɔnkɔ mu akyi ankɔtɔ nso ɛma bɔnsam n'ani atɛ nti medɔfo a wotie me anadwo mesi bɔne mu dɛ ɛyɛ tiawaa bi twɛ wo firi bɔne hɔ na wadwen sɛ wodi bɔne afa ho adi it will never happen in that way obi odi bɔne bia wɔ akatua bɔne a awurade de bɛma no asase so ne daakye atemu da sɛ ɔpa sakra wadwen awurade animonyam kɛnden daa amen ewiase setan yɛtie yi abraba yɛbɔ nyinaa nkontabuo wɔ hɔ yɛbɛbu ho atɛn ɔsankafoɔ 12:14 yɛnkɔ ɔsankafoɔ chapter 12 verse number 14 watɔ sae wɔse ne ne yɛnyina no nekɔbɔ de bɛba atam wɔ mu ɛti medɔfo a wotie me ɛwɔ adehyia FM 99.1 so dodo ahwɛ ne Facebook ɛne YouTube ɛne TikTok awurade sɛ menka nkyɛ ɔsɛ ɛne yɛnyina no onyankopɔn de bɛba atam wɔ mu ɛne yɛnyinaa ɛne onyankopɔn de bɛba atam wɔ mu hallelujah amen ɔka no yɛɛ a abraba a wode wo nipadua bɔ anadwo wabrabɔ te sɛ ɔsi esum wɔ hɔ nti obi ahu hallelujah amen wadwen sɛ wo yɛ bɔne yɛsie awurade yɛmfa bibia nsie no medɔfo yɛmfa bibia nsie adeɛ nyina so abue ɛwɔ deɛ no wasɛm no anim nti sɛ wopɛ nkwa ɛne asomdwue a anadwo sakra wadwen akwadaa wɔne ne teɛ ɔsɔ sɔre a wosa ne ne da wode timi ne ne da ɛsɛ to nyinsa tugu wurade baba ne nkyɛ amen medical doctor a woba abɔnten so ɔte aseɛ abɛyi wɔ dwuma wosuae sɛ abɔhyɛ de abɔhyɛ wonya bi da ɛnɛ ho asɛm te sɛ ɔnsɛ sɛ wato nyinsa gu saa ma sɛ sɛ ɛdan a wasie kura ntimi ntam sɛ woda a wɔnna da na nkura gyinagyina so saa masa bɔne mu da tiawaa bi o tutumirika bɛhwɛ kristo akyira kwae na ka bɔne na awurade mfa bɔne nkyɛw hallelujah ɛberɛ na wogye wɔ ne wɔ wiase no woanka hunu sɛ daakye bi no mepakyɛw bebree wo nso wobɛtumi afafuro awo ma na ne mmeranteɛ twi so aduro bi a de sɛ nyinsɛ bia na wogu so na wonom ɛnɛ woahu wawieɛ wawo baabi a wabrabɔ kɔduro
Shanka Yesurinda. Amen. Kekamlenko. Osenka 4 chapter 12 verse number 14. What was I? Na ene yenya na Yakobon de baba temu. Eti ene yenya na otwede ponse o de baba temu. Ene de hinta nyina nso. De ahinta nyina. Papa. Hallelujah. Amen. Oso o de baba hin. O de baba temu. Atemu. Yes. Onza Ghana ha ye wo a judgment ayi nyina. Ye court. Court ne ya di obi akogina ne yedi na asem. Gina dakam. Atemu da sa na bayo. Sa na te. Me kan ogra kirawo. Pepe. Wo ka so be kum ni pa fa ho adi. Wo fa ho ni. Wo kwaje duro so ti ase. Yes. Adi akoshu obi adwuma atonadu. Se na ba ya benya kwan be hye position wonum. Wo ka fa fa ho adi. Wo fa ho ni. Japani ya wutie me anadwi. Wantimi akum obi afọ Japani oba fa ho adi. Wo fa ho ni. Me se boni mu de ye Tiawaa bi. Enche. Wantimi akum obi so ti ase. Afọ Japani nyina. Wo warefu obinum. Now we enjoy. So ti ase. Yes. Wantimi tukwa kwotena burochire. Wo yiri nim se o bobra. Wo suro nyame. Mebwa. Yes. Abrawo be na bo na kontom wo. Mango Nye manko yi. Se man tukwa mabrochi ase na nim se magu ahodo. Magu ahodo. Se Ghana de se nwei na ne no mote. Nwei. Ba brother. Zena de ewe na. Wan sakra wadwen a stroke ebeche o me do betu prem aba. Me kan go achew. Stroke bechew. Stroke ba chew am ye do. So oba ne mpa aba na tawachi ebie kwai. Adema ma tu kwai. Kudu ya wotwempna. Efie kwa mane bi. O mane bi. Rade baba ne ncha. Amen. Wo ma me no papa. Wo me do ba hwiase kwa nya wadwen sha. Wo be hwe wonum. O de bako hwie. Na ko hwibra. Rade baba ne ncha. Amen. Keka ba bro me gba. Ene ye nyina na Yakobon de baba temu. O se ne ye nyina no Yakobon so de beba temu. Ene de hinta nyina nso. Ene de hinta nyina. Papa. Boni nipa hinte die no. E doso papa. Jose de biamba video so asam na mega se nkani dundum nyina no bibi wom. Bibi wom. Me na mega jaw. Hey. Nyama birim yi ni sumase no. Papa. Ya ka jira wa uyem ba hyew. Esoso. Hallelujah. Amen. Obitimi kwaji sikaduro na wa latify dia fa ka kwanhyiam. Je mo no a enipa mo je katuguo no na ni sika nso doso. Amen hu ya. Eva ogwa zo obitimi atoka dia mu obi. Me good Samaritan matoka de achaw. And so the spiritually no die sacrifice etiaw. Opesu hwi omu ja atugu. Ghana asade ne koso. No di pesca. Me na mega chaw. The word you be on say wo kita suban papa ne yemu ye. Juma odi die no. Jariti na sesa wona bia obom paye na munya musuru di woni mu kai. Yes. Wan ko to boni fo fidiem. Aboni fo bia nie odiboyi ni die. Yes. Hallelujah. Amen. Every sir, boni na wudi a what do you say? What town? We enjoy life no. Ewiye. Me pacho na bro. Ubenu ho. Boni mu da. Tiawaa bi. Hallelujah. Amen. Nete do choko. Ento aso na tro se. What was I? Na ene ye nyina no Yakobon de baba temu mo. Ene nyina no Yakobon so de beba temu. Ene ye hinta nyina nso. Ya hinta nyina. Papo. Boni o. Bu ho aten. Ubebu ho aten. Yes. Ti. Pacho na mjura. Nyo na atwere ye. Me ya penten press. Hallelujah. Amen. Wasi papo. Boni o. Bu ho aten. Ubebu ho nkonta. Yes. They say Tiawaa obeka wasem say. Eda me facho mini ho. Debi. Kama mini ho. Kema mini ho. Mami hu ni ho. Mami ni ho. Hallelujah. Amen. Obia ni onma okaka bi amawo. Debi. De bra wuti asiei fanyamsom papa ba obra. Yes. Bone nye. Bone diawu. Yes. Nshango ba de da. Amen. Ye ka nyina nso eye sika. Sika ni bre. Ni nyina sika. Ye. Sika ni bre ni. Ghana. Disika chisa. Otwe ho awonte ase. E de akwa na sika be nipa. First Timothy chapter 6 verse number 10. First Timothy chapter 7 verse number 10. What was I? What try say? Na boni nyina hiri ni sika pe. Tell you. Awurade sam say boni nyina hiri. Eni sika pe. Boni ni pe di nyina ne fara ba ni sika. Sika pe. Hallelujah. Amen. Obi bukwa kokum obi e akwa Richard so a na wi enye sika. Sika. Scammer fo enye sika. Sika. Contract killers enye sika. Sika. Hallelujah. Amen. Obi bati asore. So ti ase no tonton niema wa so dem a ewe enye sika no ope. Sika no ope. Sika ne de
ubenyu na kwan a wo fa so a o pe no hone asam no ni kokuru no jemeso amen the Bible say bɔne nyina hiri ni sika pa bɔne nyina hiri ani sika pa ebinim di akyerɛ yira kwan ya ebinim di akyerɛ ya ba yira kwan enti medofo a wutiama anadwo no me pacho babro ema wani mmiri sika yes wani mmiri sika do bɛkɔ bɔne hallelujah amen anya na dwi sabre wodware babi a wo koro ho na ate nya ho na ɔte wuti kamu tie me wuti kamu a oko me pacho ho na ate nya ho na ɔte odila mu sisi a ɔbɛka some petrol a tutumrika bɛsene kokoro from ho na ha dai hallelujah amen some petrol a tutumrika abɛse ko atonsu ho na ate ɔte abu akwa o wuti abu akwa o pɛ de wo de kyam so de kyam so abu akwa na ate ana no wa abu akwa de kyam so de ko pɛ de o wotuma twam abɛsene ko atonsu high school atonsu o ko pɛ de o rade baba ne nje amen yejo da choko wasena bɔne nyina hiri ni sika pɛ bɔne nyina ni hiri ni sika pɛ ebinim di akyerɛ yira kwan ya ebinim di akyerɛ yira kwan wɔde yɛ pi wo hallelujah amen john say enra ye ne prophet odifo jeko beche ko Ezra o preach wie ya obi free na boy bi kana kosem wase wo hono ma na embran namfo o me ye tre ana TV so niema o mu yiyi say de bia na ye ba ye nya chance na ye ka kire aban no enye no me nyina na sese aban no so wo TV so ye gitum enye di nyina na sese ye gitum na ye say motima makwai ade ase nipa yiedie ade ase nipa daache youth no abrabo mama kwa no mu yi TV so ye ni program TV so oba me yi sikasi ama ye de hwa lodge and as you see nipa kum basa one of the TV stations bi ya no mu tayi nipa o mayira e wo system ni e wo TV ni so where I say akura smasi opie firifie tam sei wo shatade sei efiri yi a we bepem sese ye hu no sa nkura ni nyira ye kunkumo mo do ma piska ebi ye papa panmu ebi ye mame panmu mranta na baba wa ni ye do mo ye sacrifices a kum ni baza rade baba nje amen nti abrante na friend anu wo se one na vom yensa ana ba ko ka se enimru yi ni TV so no sika no munya bia bebo am ese nipa mpe adwumaden ye bim quick money hallelujah amen enti wo mu ko no akopɛ sika duru ana wono no de o ka kire mienu ni se da bi onko now emrante na force na no se wono de nya de so beko ana mu mienu no ekoe omo koe no no mu so o se wo mu ye 4 enti omo koe no ba ko ama so ti ase yes ena da bi no mu ye 3 omo ye 3 enti omo mienu no koe no omo koe no ba ko ama se wo de ba ko na kutwa so ba ko ne de ba ko na kwaje na se sika do de okwa we de am ho am koe no o se de ba ko ye sacrifice sana te we o ga se movies na no mu yi ni TV so no o ga so mu yi ni kwa sana te di mo ya 3 na makwa ye de ba ko betwa so ama mu mienu no secret o ba ko no enti wo mu mienu no koe no ba ko ama na ba ko no pe no buy se wo de ba ko na ye sacrifice ena sika no aba eni na anu ani nansa yehu ya na se akwa no so abodam kwa no kwaji sika no so abodam kwaji sika no atiafa no so masesi wabodam e wo baabia wo motia no awo bia ni mo krom se asemasi abodam nti wose asran kenya nkopon se nyame aboa no a wankodi wo no machi konim baabia bana ko wo hallelujah amen onso ya brand ze woda oda wontimi na wotimi dinamfo bi echi akwaji kuku bi abeshom pass kwaji bansiri bi ato na sene wodi ka obi asa wonsa onso na ohuna mane bese bɔne mu de Tiawaa bi o enti mani bonsam achi so ti ase ye oni badu wasensam no mu a me pacho bebre omunni nyankopɔ honhom ana omu tumfutu gudi pachi ani so omunni nyame honhom bonsam na abo mo pa so ahweye na do ho ko bata saifo we ya ubefiri nyame na ase na kwagodi o machi ama wie no bonu ho rane baba ne nja amen mama ko te shana nabi eti na no Judas Iscariot no ni Yesu ne nam no nim so ye smart
we smart wɔtɔn yesu afa no adi Luke chapter 22 verse 1 to 6 yango ɛyɛ True Faith Church International Kumasi Sokoban Wood Village ɛna nana dwi mote yanka wɔ Adehye FM so nyameba bɔne mu de ɛyɛ Tiawaa bi o enti ɛma bɔne mu tena nya wo de na awiea no ɛyɛ no nguase ne kita awiea no wobɛnu ho na sɛ wansakra pɛ ukɔgyem amen Luke chapter 22 verse number 1 what was I na apiti afasha wo fa no twam no bɛne enti apiti afasha ya fa no twam afasha na aduru hɔ na asɔfo mpani ɛne atwerɛfo no hwehwɛ sɛ deɛ wobɛnya no ku no enti abra Yesu so yɛ no adwuma no na nipa atu wo mania sane sɛ kwan bia so ɔmbɛyi ne kira fi asase so ɛfiri sɛ na wo soro ɔman no enti na ɔmo hu kwan a ɔmo bɛfa so a ɔmbɛyi Yesu ama aku no verse number 3 yes na Satan kɔhyɛ Juda ɔfrɛ no Iscariot a ɔyɛ dumienu mu baako ne mu enti asomafoɔ dumienu no na baako bi wɔ mu a ne yɛfrɛ Judas Iscariot Satan kɔhyɛ ne mu wɔno no wɔde Yesu akyi nyinaa na nya adwen sakra nti dabi sikani bra yɛka ho asɛm na wabrantie no hallelujah amen to ɔbɔna adwen pɔ sɛ ɔbɛbɛ kwan bia so atɔ Yesu adi yes no enjoy my life ɛnɛ saa na ɛkɔ soɔ hallelujah amen obi edi bɔne a na so obi yɛ biribi a wɔnwene daakye o wonim deɛ daakye wɔ hɔ wɔanwene bebree saa na ɔmabra bɔdeɛ wɔnwene daakye ɛdeɛ na bɛsie wɔnwene ho to ɔware kora ɔmisa ɔtu kwan wɔ misa ɔte asɔre ɔmisa adeɛ biara no wɔyi nyame asi nkyɛe ana deɛ bɛba no adwene akoma mu biara na ɔdi akyire nyameba sɛ woanhwɛ yie na ama bɔne watirimpa bewura mu na wobɔ adwe mpɔ sɛ waseda no kakra wotie mu no wode bɛtena bɔne mu a meka gya ɔpɛn sɛ awie no bɛnu ho ebinom ata bɔne mu awu ama mepakyɛw wo mabrabɔ no ɛnsi ɔmo yie ɔmo kɔɔ no basaa gyeme so amen yɛte dɔkyɛkɔ Luke chapter 22 verse number 4 watɔ sae na ɔne asɔfoɔ mpani eti Judas Iscariot wɔne asɔfoɔ mpani ɛne asafohene ɛne asafohene ɔkasa kyerɛ ɛne wɔn kɔtena se yɛ crucial meeting sɛdeɛ ɛbɛyɛ no wayi nama wɔn hallelujah amen nti ɔkɔɛ no ɔne wɔn kasaeɛ wɔhwan ya ɔsɛ omi ne Judas no ɛdi asɛm wa ɔsɛ meka Yesu asuafoɔ no mepa na mebɛn no nti sɛ mopɛ sɛ muku no deɛ a sɛ yɛ nkekankeka o ɛne wɔkɔteeɛ na ɔsɛ sika wɔ mu no so hallelujah amen ɛna ɔsinikiyɛ na ɔpɛ da bi ɛda asomafoɔ no nyinaa hɛ dɛ na ɔsɛ meba mehwɛ adeɛ aba hallelujah amen ɛna ɔkɔɛ no ɔno ɔmɔkɔ tena ase ɔkɔɛ nso mu nya abɔterɛ sɛbo no to ne pono ankasa yes Judas di dindom yɛ wieyɛ afei n'ani agye ɔsɛ mensa nka sika kura na hwɛ mekra ani agye yi matɔn no awie wurade mfɛ nipa bi bɔ no nkyɛ nti wɔn na wɔne wɔnom kasaeɛ verse number 5 watɔ sɛ ɛyɛ wɔn anigye na ɛyɛ wɔn anigye sɛ wɔne ne hyehyɛ sɛ Judas ato mu sɛ obɛtumi yi Yesu ama wɔn brother ɛmɔdwe bɔ sɛ ɔbɛsɔre atie Nyankopɔn yo ɛne n'adwuma nti mo ama tɔn mo kra ama bɔnsam na bɔnsam na mo so yɛ adwuma bi ɛne tie Kristo ɛne n'adwuma no n'asafo ɛne ne manamɔ nsakra mo adwen bɔne mu da ɛyɛ Tiawaa bi tumi hyɛ atade bɔne na nipa kamfo wobɛtena media awura wo sɛm sɛ obi tumi bɛtena social media on TikTok wɔyi ne nofo nyina gu abɔnten ana wɔte hɔ no so wɔnka asɛm papa biara o na mbɛma yi sande flowers yi ntete kwafoɔ da bɛn na mobɛhu nyansa mmeranteɛ o hwɛ a neɛ wɔ life so bɛhwɛ nipa ɛwɔ soɔ hallelujah amen no mo like ne saa no flowers no mo tema no ɔhɔ a na obi akɔmente da ho kakra ba mo nam kakra rabe ba bi bɔ ne nkyɛw amen wadwe o sɛ sika no a ɛba wallet so a woyi na wode enjoy life no onya bra papa bi bɔ meka kyɛ wɔwie yɛ tan hallelujah amen ne do lo toko verse number 5 na kyerɛ sɛ watɔ sɛ na yɛ wɔn anigye na ɛyɛ wɔn no anigye na ɔne ne hyehyɛ sɛ na ɔne ne hyehyɛ sɛ bɛma ne sika bi wɔbɛma ne sika bi wɔsɛ na wɔpene na ɔpene na wɔhwehwɛ sɛdeɛ ɔbɛnya kwan yi nama wɔn hallelujah amen nti Judas Iscariot wama n'ani ansɔ agyenkwa a wɔne ne nam no sɛ wɔne nkwagye bi wura bi nam nti obɛtumi kora sesa no abrabɔ ɛna ɔdi sika akyi
nyameba wayi Yesu ama wona komam Yesu Kristo mu agenkwa azo do abrabo yi Yesu ama bari ma wadin mo ja abato obuodin sen hwese de osi yi abrabo do ba bia na me wura ho akizo fo mo nsori o na mo mi nyina kamom enye nyame adwuma ni yi me dofo awutiam ya won kwa sore pasore ko hallelujah amen hwe prayer bonsam de onam so hwe prayer bonsam de onam so to betrazen sa akoyi boni ababawa hwe mama edi mu afusane to betima ware awoma we ba na oko nwansi edi opafura sa Janka Yesu denda amen me se Ɛmma bɔne mu tena nya wode ma bɔne mu tena nya wode yo man sika na dia kogu bank na no obusuafo enjoy hallelujah amen na otiti bi che ma rabe baba ne ncha amen eti abra Judas ne asofu wi etena se eye hihye nyina wie ye no yan ha no ma wo se tufa ho Matthew chapter 27 verse number 3 I tell them the master man bana wie ye ti nyame ba ne adofonam me pamucho bebre bɔne no edebi wom na ɛnyɛ papa awia no ubanu ho nti uba Kristo mu a ɔde ubaye nnwuma bi ahyɛ ne din kɛse a wotie no nyam na ɔsama dan kwa yes hallelujah amen ɛbra sɛ yɛ ba Kristo na ni anyɛ na ni je okay guy Samson no a wɔsɛ me dese wɔsɛ me sɛ me nko nyame fie hɔ na ni gye ne asundwe ne asetena ba wɔ yes Jeme so amen amen yente do choko Matthew chapter 27 verse number 3 what was I wasi Juda hunu eti Juda afi woyi Yesu ama ye grown ho saa ye kubua no komfo yankwa wasi ana Juda woyi ne ma ye no hunu so abu ne fo no eti bra Juda si Yesu ma ya buru Yesu ama na redi atete wasi wonu ne ho afai ne wonu ne ho no de nwetabena duasa ne sa bra so fo mpanifo no tutumrika de nwetabena sika no a waje ya ne sa bra enkrofo no wasi mpanifo ne se ano ka je mpanifo ne ya bone se mayi boja bone ni mama ya bone se mayi moja boni ni mama boni mu animu ayede ba hallelujah amen eso na ye too late therefore amane nkachi o so ye fo ye ho bayi Judas yes ade no wie no afenu anu no ho be na kachi yes di brand kwa wo mu ana sasa wo sakra yes sa wo kan sagu bu se kinkrai brother samato adwen sakra nya dwuma bi debi jeme so amen amen sa wo nya kan sagu bu se kinkrai adwen sakra nya dwuma bi debi nti asampari tie na benya fa hodie yes jeme so amen amen abra wo hene Ahab wane na yiri Jezebel enkai okay 1 King chapter 21 verse 1 wo mu fa kwan mi su ekukum Nabot agi na japade firi ne nsam yes awie ne ko wie sai ko wie bone nko hallelujah amen Jezebel wo wui ama nkrama na wie ne nam abonso awurade nyankopɔ sai ne fie nyina awurade baba ne ncha amen kai ne wonim sa okum ni nua Hebe afa ne japade enjoy na life eko wi ase na otinyankopɔ ne muti ne suo yes bɔne mu da eye Tiawaa bi hallelujah amen abrantia bi ane fa ne Amo yes ne nua ba ta ma ho akono wura ne mu a ɔma na danfo bi da no a wɔkɔto ne nua mona no no enjoy na ne wura fi sɛ akatua bɔne di nanim sisimu danche hallelujah amen emfie mi ani papa na ne tie no wasamado nyame ba ɛyɛ mu nsam wo hu etimi ya gina fidie nso atie makaja wo sai bomoden na sakra wadwen yes na baji asampani di hwe Kristo ja kwai na bani mu da eye Tiawaa bi yes awurade no manyam kan din da amen Osagabo chapter 8 verse 11 yango isanza boni wo fobu se mantentem tino amani pa boni timpa yomu ma yango Osankafo chapter 8 verse 11 what was I say send bone one for we some man tentem nti ye sansa enipa di boni a ho asotwe man tentem nti anna nipa ma bone wotimu pa ye wakoma mu ma eti obu ho no aso o mu nyame anwene so ja se ye mu kan nyina mo boa ye free di boni ye nyansunsanso boni bia John said that system say wunya 60 years na de wunya 40 years na de ye ni di ne nom
ana bɔne nko a bɛre bɔne akyi asotwe bɔne wɔ hɔ wɔse sɛ ɔde bɔyɛ ni di asɛmɔne mpere wɔ ha enti awurade sɛ ɔde bɔyɛ ni edi nsɛmɔne mpere wɔ ha na wɔtena hɔ kyɛ yɛ dane a ɛyɛ dane na nim sɛ bɛsi wɔn a wɔso onyankopɔn no yie yɛne a yɛde nyamesom papa bɔ yɛ bra daakye yɛbɛnya homebea papa bi ama yɛ kra wɔse na ɛnwie ɔbɔnefoɔ yie na ɔbɔnefoɔ deɛ awurade sɛ nyɛ deɛ ɛnwie ne yie awurade bɛtua ka bɔne wɔ asase yi so ɔma ne na nkyɛ na ansa na atamu da wɔsa de wakɔto gyema so wɔte sɛ sunsum nti wona nkyɛ wɔ asase wɔ su o ɔti bɔyɛ ne bia nyini nkyɛ ɛnam sɛ ɔmfɛre onyankopɔn ntira because ɔmfɛre nyankopɔn nyame ba asɛm no yɛde abrɛ no bɔne mu dɛ ɛyɛ tiawa nti wona wonim abrabɔ bi a wobɔ no kukuam sɛ nyɛ a sakrawadwen ɛyɛ nso deɛ a toa so atu ho anammɔ ɛfiri sɛ onyankopɔn n'ani sɔ tenene abrabɔ nhyɛnka yesu de daa amen ɛberɛ no aso mentoa so biem nyame ba kakra meka kyɛ ɔne sɛ ɛma bɔne mu dɛ ɛtena no ɛnyɛ wo dɛ bebree bɔnsam ɛna apɛnti ne saa akɔyɛ sɛ tɔfe a ɔn sɛ woaduro bi a wode to anim a ɛho yɛ frɛmfrɛmfrɛmfrɛmfrɛm frɛmfrɛm no firi wɔpɛ na aka nwonwonwo saa na bɔnsam ayɛ wiase nti wodi bɔne akyi a saa na ɛbɛkɔ akɔ wio awurade hu yɛ mmɔbɔ amen na ɔnkaeɛ amen ɔmfa wiase bɔne nyinaa nkyɛ amen ne tumi nti wɔnhyira yɛn daa amen yɛn nyankopɔn ne aba nkɛse yɛda wase wonam abɔfa so mehunu sɛ bɔne mu dane yɛ na nkyɛ ɛyɛ tiawaa bi nti ɛsɛ wopatwɛ sɛ kɔ so akae na ma otumi no nkronkron ne yɛntene ntimi nya bɔne yɛ na pia anya yɛrɛ aba wotumi nti wasomdue mmerɛ nso daa amen amen obetime afrɛ aba dwumadie ne so ama wɔn so wode wadwenkyerɛ aba number yɛde di dwumadie no ɛyɛ 0593 0593 73 1473 0593 73 1473 obetime afrɛ aba na wode wadwenkyerɛ aba 0593 73 1473 0593 14 yanya your first caller. Hello PSC asumdio amino mama hey me na pom to say yes adom me hoye da awurade ase na mo nso mo ho te say Kristo adom ye ho ye pa yo anadwo mi entie wai anadwo die ensem a odi aba na de wa ka sem oboni ni tashba ye mpinfo kan wo ka ni hu se de ni sinka ni hu adwiri boni de enye no o mai no asem a wa ka mo o matino obia so ye nambone kwan bi so ayen so lim kire ho amen ye mra na de ntwen ni nyankwa amen ni didi se ra de be ma asem ya ka eni pa nyina akoma no watwo mo si bone akwa ho amen ye nyina ya ba ra de ntwen no amayenko amen ye tie nyame nhyira o nhyira won so ma me ni wadwuma ka wo ye amen amen ra de nko so no ni se partner no ma amen amonka and ni say ni o ye ra de dia no ra de pege no ampa ra de nka mo nyina mo ho amen bye bye yada ma me poma ase call Luxembourg German abrochimem na call no Efiri baye obetime nso afre abadwumadie ne so
ɛyɛ 0593 0593 73 14 73 0593 73 14 73 ɛyɛ True Faith Church International Kumasi Sokoban Good Village ɛna nɛ anadwe motie nka ɛwɔ Adehye FM 99.1 so yɛgu a ɛtwɛn sɛ afrɛfoɔ bɛba na mekɔ so aka wɔ sɛ Kristo yi adom a yɛnya ɔfrɛfoɔ a ɔtɔ so emienu. Hello. Good evening, sir. Mbepacho udi ne baabi akasa firi. Fantine uta mbepacho yenti o brother. Yeah. Odi for beche mo fra ne ye. Ya da se pa Nyankopɔn hia. Ya da se Nyankopɔn hia. Me pacho yo kwasiada bia no pa no nson ye wafidie so na dwoda nwumere bia 8 p.m. ye wafidie so. Ya da se bebre. God bless you. Ubetime afre abadwumade ne so. Sam ɔsɛ ɔte voice no nim sɛ ɛyɛ prophet Jacob Bechi ɛna preach odifo baabi a obi Nyankopɔn hyira ne mmɔfra ɛne yɛi ne ɛwɔ afidie so wobɛtumi afrɛ abadwumadi no so 0593 yɛnyɛ ɔfrɛfo. Hello. Hello, me pacho, good evening. Me pacho free hair performance. Yo ma me pacho mi entie wa nwumre ye. Ayo me pacho na kupon hwa pa. Amen. Me nkyerɛkyerɛ na wo dia da no. Sa asɔfo ko no tumi kyerɛkyerɛ ye sɛ bia wo kyerɛkyerɛ bi a. Ɛnten ka da boa ye, aboa ye, ma boa ye adɔfo. Tina ni hwa pa. Amen. Amen. Yes, you da se ma me Nyankopɔn. Baba. Yes, you da se Nyankopɔn insha bebre se ye ma me nso wafrɛ na wode wano di sem abɛbo adwumadie no. Yada so a obetime afrɛ aba adwumadie no so 0593 73 14 73 0593 73 14 73 0593 73 14 73 yeguso a yɛtwɛn afrɛfo no ti sɛ dɛ sam na yɛka no True Faith Church International Kumasi Sokoban Good Village ɛna mote yɛnka ɛwɔ afidie so Nyankopɔn yɛ adom a ukuada wi mpaboda kɛseɛ ɛwɔ Kumasi Sokoban Good Village, the whole Ghana, the whole Kumasi village na ɛbaako pɛ ɛhɔ asɛm na meke the whole Kumasi village na ɛbaako pɛ Sokoban Good Village ɛbaako pɛ nti number mede to dwa no bɔ modena sɛ wobɛfrɛ na baby a wo bia no wode agye direction no 0243 81 97 56 ukuada bia mpaabo da kɛse a ye no ɔman ni nyina ehia bɛka ho asɛm ye no ɔman ni nyina ehia ye bɔ mpaye anopa no nkro ni ahyɛ mpaabo na se no mienu ni apɔn ifiada bia nso ye watch night memenda na ye asɔre nti baby a wote enka firi bia no how amanie bi yare bi problem bi a wo bia no bomodna na number nam di 2 dwa no 0243 81 97 and 56 Mrs. Subim 0243 81 97 56 enti location no eye Kumasi Sokoban Wood Village enti kipu number no enti wo fra wo se bia me wo bia ha sei ni ya kyerew ekwa no no afa so aba ye bere ni nti na mempese bebo brono no ti number no de keep ni yie Nyankopɔn ya domu a ukuada wei eye Ghana man nyina mpa aba ye no empabo bia ho Sokoban Wood Village na no fiada no ana honkonkono enam adisem so de ba se afi wie mu no 2024 no ka kwanhia be doso pacho hello. Yes, I'm back. You didn't baby akasa free.
But I'm not going to Ah, me pacho yo ye wi a na ye din komo why? Okay, ye wi a me pacho kwaso atie program no ye rebetu dwa. Yeah, that's it. I me pacho ai. Okay. Yeah, that's it. Enti no ye time no aso enti Nyankopon ya adma wukuara wei. Mpaboda kese nti sɛ na me ka no ɔman nyinaa mpaebɔ ɛne yɛyɛ no ho prophecy adisɛm abase afi wie mu no akwanhyia ɛbɛdɔso na ka bia bɛtɔ fom bia nso no nipa bɛwuwom nti yɛnya mpabɔ na akwankyere bi wɔ hɔ a yɛnya ma wɔn a ɛbɛba nyinaa nti baabi a wotimi nka firi bia ɛwɔ fidie so ebia na hwɛ mu Facebook, YouTube, TikTok baabi a hwɛ mu firi bia no kuada wei bɔmɔden na ɛbɛpiem ɛwɔ Sokoban Wood Village, Kumasi Sokobai Wood Village, Bola Junction. Kumasi Sokobai Wood Village, Bola Junction. Bra na ebia obinim da chansem. Unua bi wofa asibi obabi ebi kura wa na akofro ka no. Na akwanhia no akwa kwesi no agbefo mu ahwere wonkwa. Wa ahwere wonkwa kura obitima didem. So ti ase. Enti ba bia wo bia ukura wei tutumirika na ebra mpaabo no bi na direction no yenye bi mfama. Na ekanwa ebeka busua ni nyina enti number me de to dwa no ene ne hia 0243 81 97 and 56 0243 81 97 56 Nyagobo ya domo a okuara ene ye nhia dwumadi ayedie ye hia sponsors ti number na me de to dwa na sai mobile money number edin beba Jacob Bechi mo fa bi ntoso na mo metua airtime ne bi mai ni ntimi ko so mfa asempara mra Nyankopon hira tiefo nyina Nyankopon ya adoma kwasi ada no pa no nson ene nhia ewa fidie so koso na ti ade hia FM 99.1 ya fa konya so ni achia odifo sambaka ni Jacob Bechi se wa sofo pastor prophet evangelist Jacob Bechi papa baby a wo bia na dwe Nyankopon hia wo ne mame Matabechi Nyankopon hia Wood Village asempaka fo nya Nyankopon hira mo asafo manyina Nyankopon hira mo Sam Nyankopon hira Junior Ojawura Carlo Nyankopon hira ana Mr Fobi ko fara ba adwuma wura woni wo adwuma ifo no panifo nyina Nyankopon hia no ma adwuma no enye nkoso yakra mo Kristo ya domo a koso atie adehye FM 99.1 na eye nukro trodo be yenhira hallelujah amen